Tiradai, Ghana to say. Oh, Ghana, dear. Mwamani chia, omana etimino, dear, me catch Robi and say, Mr. Moya, MPP and DC asemu. And then wow, shed a beboa, the beboa future, no aquamano. And no, MPP and DC, no, you will drive us to a club at Wabana, Mr. Moya, and yes, sir. Sure, idea wow, shed beboa, nigga, 4 years, wow, sha. Generation eba boa ma ne ma ko anim no ato ama no da umfa 2 city 1 city embe to wa adwen next 4 years na fe de to no ho kire wo guy ene ya tutu medase ya tutu e de aba bedu eye Tech Junction baby biara wo wa o hwe wo Ezra TV, Ezra Radio 94.1 FM station every seconds and one is a muchagum Ezra na bibia edana kwam na ekonanim and but I know I ba kope ya the station amagana for if you have the opportunity now we assess Ghana and pay bisa say Ghana saying on the 7th of December, Udu Kokroboti, Ebekwa could define the ballot box. A ballot box and Ebetwabano, so then so among the ballot box, no, Menawoka say, yeah, the Ebrel, na and Sankran, Odo Wabatuano, Ebekwa question, na Watuabana. Somebody must be defined. Now you will say, aha. And I will there and answer, aha, and I would do there, Aquakudu. The Sasunti, Yene Ghana 4. The Tech Junction Oforikrom Constituency Asia na yedin komo and in here another pay every stakeholder of relevance ebetrance na yedin komo yebenya to interrogate issues. We will ask the relevant questions and of course on behalf of the production team Sir Mike of course another pay all the technical guys will be biara ayakrado bidi ade aduanaba Kofi Asante and by the special grace of God you can call me Reverend Kofi Asante the free sabre kosi se no bebo na yabe sore ne ade afidie na mama course e wo studio no de makosam enso de abrewo na yewia Reverend Afrifa enso ede Ezra live worship ede aba na yakwa wie the drive time at the demo akwesi sade ebeti no ya no ana wo fi ha ba bia wo bia akonya wa ha obetuma ma be transe na wetimi so edi bibia akoso na another prayer aye wa je so peso tu kwankwa abrochire na eniama bebre enkoye emawo manfo adi usika wo kwotare ana waya American lottery aba Tech campus for ni nyina no Lucas Travel Consult e wa ha ade a hoye ni se oba be transe or register free American lottery. Lucas way or man who has free registration of American lottery. Oba no be register now or the pin code be beyond the amount. What opportunity to we a driver you we a student or we will be a brabe register American lottery. Ewo Lucas Travel Consult what transit ewo be chia sesia enti Lucas mamema watch so microphone will be abakọ there. Good and pay why you ready? Reverend, you ready, microphone here. Yeah, ready. It will be back with American lottery registration. Then on family. American lottery. Nipa neba. Yeah. You hear free in chair. Passport size pictures. Okay. Onibia. Oba ye be kabia man. Okay. And one. Now I register American lottery. Who you for free? Me pacho. The TN say travel abroad. Oba no register. You better register American lottery no for free. Eddie amount. Right. Since none of baby I will be ano. Ubetimi aba Tech Junction. Na wababe register American lottery ewa. We live on Ezra 94.1 official Facebook page. Sounds on YouTube Ezra 94.1 official. YouTube baby I will be an one say ba. You share the video, you like the page. Now they'll comment at on wire pad. Mamenko mensa nifaso na mene Oforikrom. One of the assembly members in Komobema and Pachodi. Minya Kofi, Wadaroma, your friend Honorable Ofori Joshua. Ofori Joshua, who electoral area ben? Oforikrom West electoral area. Oforikrom West electoral area, specifically who cover him? See Araga Junction. Okay. On side right, over Texia, on side right, from Araga Junction, Abesi Sansu in Suono. Saad Awaku see Onion Markets. And okay. Oforikrom West electoral area.
Okay. When you are Oforikrom West, yes, electoral area. Yeah. Right. So another pay one hour constituency are OTO. Me pesa me ti ase. Security is one of the major problems in Oforikrom because of tech students and all the other concerns and issues of security. It is saying. Many Kofi medasi. Ye ka Oforikrom as a whole. Mindi kai emfa asida ema nana adanko akufuado ene na bedi etire bawomia se omunya adwene pose Oforikrom krampo no ye bete edi afri keme ho. Yeah, because na Oforikrom eka keme ho na obeka ya se ebeko history mu kakra. yeah. Na I'm in front of you as a taxi rank. I water Johnson and your drivers. I'm going now. My mama special good morning. You better must say, Mr. And Peninfa more taxi rank ha. Protwa for GPRTU for all the drivers unions. You better say for the opportunity any space. Modiamaye. Akwanya o de mamo. You benyamre na yenemon so edin komo issues of security. You benyamre na fe yahwe. Mo amokwa yedua se mo amokwa tech all the challenges ni nyina no. And there Tech Johnson ewa ha. Ubetimi aba na ya engage mo na mo ne yedin komo na machre. Na me wo the assembly member for Oforikrom electoral area or my in some of the security arrangements so far are eguakwemu mami nti obeme na. Okay, na me twas no nanka me ka history kakra. Okay. Carry Oforikrom municipality mu se mo beka ya. Okay. 2004 204 ena yeti Oforikrom efri Asukwa ho. Okay. Na Asukwa Oforikrom ena Asonase ena yeti constituency na Asonase benya omo constituency Oforikrom benya omo constituency ena Asukwa so enya omo constituency. That MP na oteso na ye frɛ no Bafo Boni. They say Oforikrom asisi ya make say na ubeka ya tama na ye under KM no na ye 10 sub metros and ye under KM. Okay. 10 sub metros say tama ye te Kumasi metro no PNDC law 207 and they establish Kumasi metropolis and they establish ye na establish ye no and omo hu say ye hwe municipalities na anasa ye hwe sub metros na ho na first no na ye for pe ye wo under Asukwa ye wo Bantima ene ye wo Menhia ene Subin. Okay. Sa for no ena na under KMA. Yeah. Na ye wie ye no ena ye bete ye friend saying 2012 ene ye bete Asonase efri KMA ho. Enti na ese abeka Oforikrom abeka Asukwa abeka Bantima abeka akese no. Okay. Enti ye wie no na Adanko Kufuado ene ne bedi etire ba umia ba no mu say ka development it should be the doorstep of Obia and yes adia Oforikrom Asukwa Tafo Ethiopia yeah ene friend saying kwada so mo so ye be mamo municipality said ye be ya empuntu djuma no ye betimi ede bia den abrem na mo so metimi aye ene ye ti Oforikrom 2017 and Oforikrom ebebenya municipality under the LI 2018 and ye be establish ye be inaugurate Oforikrom municipality ewo baby a na me assemblyman no park no so hwa na ye be inaugurate no MC a na oho anase obe inaugurate ye no na ye frɛ no honorable Tima Gambra ono na ye first MC a ye establish Oforikrom no e de na be see ho na oba no obebo adwuma de na Adanko Kufuado ene na the bed cheba omi ehwehwe ni say empuntu obetimi akofom na obia ehu empuntu eno na ye hu empuntu e Oforikrom enti say wo hwe security a okay wo hwe security a un say police for no omo demarcation aha say no part of Oforikrom ebi ehye zongo ase okay ebi ehye apromase ase which is ejeso and ebi so ehye friend say Asukwa Mampon so ase okay na wo hwe municipality mu ankasa say dia na ye KNUST police commander or no eneda no why because KNUST school na ankasa no a community on its own okay a community on its own yes okay because the number of people the number of students are work KNUST no enya asem kotoa eno number establish KNUST police office e wa ha say and you see ankasa no KNUST
police commander no ono na ehwe Oforikrom nyina so. Okay. Because okwa police na moderation no na emu ntrechiremu no eden kakra. But se si ankasa de KNUST police na ehwe bibia. Na ne kura wo mu ne say ye baaye omatimi aboa ama communities in a fana at bibia ye friend no community watch committee. Okay. Do na friend volunteer no. Okay. Say de be ya omobetimi aboa a police foi. Kofi whatever ma only media dance here say. Ghana has a police for no kwantimi embo e ho ban. Sure. First and foremost to the crown but be gina me no mienu say di kan ebo ye ho ban. And sana adi any other security service bia no. Okay, so Obaba one major development Kasiepa Obekasa Yeti Oforikrom yi woman saka day. Agenda 111. Agenda 111. Court. Yes, court. Agenda 111 ewa hefa. Kokokombi is it's 90% done. Next month Next month no great. Day. Hospital. Hospital. Yes, a hospital. Unse municipality you know. Okay. The government hospital bia or has say. Okay. KNUST hospital has say no. For the school. Okay. For KNUST and government hospital. And through agenda 111 before ending of this year, Oforikrom benya a hospital. Exactly. And as a result of creation now ye be what's say we Kokobin. Yes, Kokobin. Kokobin we hefa. Kokobin udru Bwedi Johnson na Bwedi Johnson no for right. Okay. Odi ekwan no ya no advert unam so sa. I see. Ente eno ya de abeka say nyame adom Oforikrom for monso project. Apart from that the dey be and a court. Yes, court. Monya court. Yes, yenya court no we hefa. Court no so Bwedi Johnson wa. Bwedi Johnson wa. Yes, ECG office no one. Okay. And a court no so okay. I do see Over. Ghana for 8 a.m. when I work for Oforikrom, the question is Ghana to say we the assembly member, one of the assembly members of Oforikrom, Mami Ubebi San say Ghana to say Oforikrom to say. All right, engage the Ebesa about when live our Ted Johnson Ezra 94.1 FM at the Adrianaba Kofi Asante. Now outdoor ballot box you about to about 43 days to election. Yeah, the Ghana ballot box run about the seat Ted Johnson Oforikrom. Ghana to say my mama penny. Over me da say me nyame mama ba ko mama ni nkasa na me san say Ghana to say. Mama ma che ya fro say. Ya fro Lydia. Okay. Mama Lydia Ghana to say. Ala. Sa e dia na ma Ghana ye ma. Na kan say. Ama che no. So ka kan ye ntwenka. Enti. Me Francais. I say oko kan na wanya problem ana. Okay. Why my problem? I do see the problem. Okay. I do see mame ansa kwamanim na menya Ghana fo bi no amoni nkomo na mame nko me papa asenka fo no omo de omo fa ahoho do omo koba da bi omo ko no omo ba da bi omo ko no papa Ghana te say Ghana mfa nyama mfa akwa be so say economy ni aticha pansa sa eti Ghana amfa no ebara first na Ghana de and say Ghana na basa na first na Ghana ye say nyama mfa adia ba nyama na mfa say akufo do buy no wa say yetiska so na so akomo de yen na so say buy no nyama basa aye west kra nyama aye west adia no wa hwehwa wonya hu ye ntra o say nyama aye west adia ba na pese ohu a wonya hu ya hu ni say nyama aye west say uton uko joms se ya nyama bia bi tam bia nyama kosoro nyama nkoye economy no aticha pansa what does say okay the two ni say Ghana nye okay over na mame answer so menya papa bako okay na mene no adi nkomo papa Ghana to say Ghana ya pa adi no ma Ghana ya ma me ma mienu ana call SS oya live on Ezra TV eti aya hwe camera ni mame adi no ma Ghana ye me ma mienu na call SS free man tiaki apart from so osro an shrink adi call tafutin ai man tiaki eti abana de me mom de me hu se woye kokobin na metie se de papa we kan okay kokobin na metie mami so mic ni mu am wasom na kasa senya MPP amini ni se kokobin ye kura ka aswadwe ko so da I see
hospital a wɔka no ɛyɛ more than 90%. Okay. ɔna metie me kɔ ɔdaa ɛyɛ more than 90%. Edu obi kasa ban ne nyɛ de a ɛyɛ nkodopo na odie. Okay. Ban no ɛyɛ ɔboa yɛn paa yɛ bu mo bile no ɔboa yɛn bet kana yɛ ntimi nka ɔboa yɛn me da ase. Okay, Ofa, ɛti papa no sɛ Ghana yɛ kama. Very good. Ma yɛn nyɛ ɔfoforɔ nso ɔno deɛ ɔnyame adom. Okay, Afifa. Ofa. Yeah, mami tio. Yo, opening the frost na hefa na ofri. Afifa wuja no from. Pacho ye frame me agency na me adwuma tech junction here ya. Okay. Yo, Ghana et say. Yo, media me kasa mfa Ghana nko ho. Sanse me yo ocheche ni am cheche nyankopon asem. Okay. Trosem ama mate asese ebre no bekọ wie ya. Ebre mu ye den beba. Fisi nipa be ahopefo. Enti de me hu ni se ewiase nyina na aye den sanse me ami nua ba ko free amono ne London ba ene ba o ka kirem se enye mre kura wo eho saa na me bra ba nso wo ho me friend bisa na o se eho nyina aye den ti me de ma dwene ne kirem se Yesu Kristo ne maye no awieye no nsenchane o ka ho asem no enu bi ena aba eti yentimi mblemu aban bia awo eniama enwa ye den no me de me mblemu aban bia ya da say ba cho utie mi a former president Mahama oya bra panyini nana Akufo-Addo otimi eya me papa entimi de aban bia no ameka sa etia no Name me campaign for Jesus Christ. Thank you. Enter FIFA ye bremu na nado e wo de mama ye den we ye bremu na aba ene ye memu ye den ebeba. Right. My engage drivers for no more. Omo concerns. For now don't engage any party member. Ye engage drivers more. Ye we are so be netimemu for party for the omo ha ebre pabu ye no ombedi nkobo batemem for na womo ewa no ye wu omo yes adusi obani oya taxi driver Ghana to say eboko ediana ma Ghana eboko ma oh say had say asumdwe wa say ade say nyina ye ba say omu say obi a obabi o de ebi wa MPP ebi wa NDC but ye nyina ye nuanom edu abatoa ye nyina me sure say nyina be ka bum na koto na de obedi nkunim no eti omo kasa Ghana ya den no Afrifa man kwa chiri ben ana microphone o no capture you baby anwa mre we asin baby ajen okay kesi baby mre nti no akaka nyina ewum ebe okay what for say ebe ye ti Ghana eya let us say live on Ezra 94.1 FM na enka wo say utwebu kura obetimi aba Lucas Travel Consult free American lottery no aba register se sie ya me na wo kasa ewo baby ayabo ye tent ya wo fie utie baby awo bi abe pon be no ndu ene akire tumnika na fa wo ka ebra baby awo bi ene wo ma busuafo ne mra be ya American lottery ene ama betima koye e de ama Lucas Travel Consult afifa Ghana te say ewo baby awo opani ye fra wo say chief na Ghana te say God dem word because we are see the baby as anete ba wo ye adwuma nko ade a nyame nti ubedidi okay etuwe so trese obi o kasa ne ho kiri ni bia no ana Ghana ye di bia no nya adwuma na me de nipa o kasa on Ghana wa kiri na cha on peble okay cause baby say COVID ba ye hu de ko ye e bia ba bi kura na ka wo so a kenim de besie di Ghana de ye pense ya yo ye better was so oya driver any ama akosai in the driving work I do see when you for you better engage you know obi are ready now for your pick but you can say you were live from Ted Johnson taxi rank wa Ufia obetimi about Lucas Travel Consult free registration of American lottery sanso na person utu kwan ya wo de bra obe advice so akwantuo mu share any bibia na wetimi so atase me wo the assembly member for Oforikrom na yegusu ayene no edi nkomo sanso and Asante regional NPP communications director Paul Yando ewa ha senior Paul bibia bokode oh nyame adom ya da say ye pese etie temamufo no nya on feedback I think concerns awodo ewo adusi enti mamente wonka ye wonya no no se Ghana te say ofa mama mi sam papa e obani pato ya taxi driver e pato me okay Ghana te say oh nyame adom
yadama de achi a yɛte nkɔmmɔ deɛ na sɛ aseda ne de manyame ɛyɛ ɛsɛ nneɛma mu a ɔden kakra deɛ nanso ɛyɛ ti ono ɔmo ka sɛ ɛdeɛ na wɔhwehwɛ a wonya wo ya adusi ɛdeɛ ne dɛn na wɔhwehwɛ a wonya wo ya nti a wɔsɛ nneɛma mu ayɛ den kakra ma yɛntie no okay deɛ menim ne sɛ ɛsan covid na ɛbaayɛ no nti no yɛn sikasɛm yɛ petrol kyɛ sɛ nneɛma bebree asesa yɛnim sɛ nneɛma ɛkɔ anim no sɛ covid no koraa no ɛfiri mu a ne sa nti nhyehyɛeɛ a mpanimfoɔ a yɛbɛnya wɔn mo ɛfiri saa next election a yɛbɛto yi no so wɔn tutu nneɛma yi a menim sɛ Ghana bɛsan aba okay yɛda wase ɛnti Ghanafoɔ da so wɔ gyidie ɛwɔ amamuo ne neɛ ɛkɔ so mu Ezra yɛ stickers ebu chapo says ɛmaayɛ afɛfɛɛfɛ no wɔ yi kaa bi a ɛbɛhu ne bi a ɔmfa sticker ne bi ɛmmɔ wɔ sɛfoɔ no wɔ abɔm na mɛgyina anim ama yɛn Ezra sticker taxi drivers wɔ biaa monstate na momfa stickers no ɛmobɔ kaa biaa ho ɛma me live ɛwɔ Ezra 94.1 FM wɔ Ezra TV Ezra radio baabi a wowɔ biaa no ɛne nti Ezra yɛn stickers ayɛ radio wɔgye a na ade abɔ wɔ afifa ama mentie o ɔpani yɛfrɛ wo sɛ yɛfrɛ me Sabaten woyɛ de adwuma meyɛ davani wowɔ mfie sɛ mfie aduosia nwɔtwe Ghana ɛte sɛ Ghana yɛ paa Ghana ɛyɛ paa adɛn nti na Ghana yɛ deɛ kyerɛ a meka sɛ Ghana yɛ ne sɛ yɛwɔ ɔman mu wotie amanfoɔ so nsɛm a akokoako ne nneɛma ɛsi hɔ no Ghana ha ebi nsi ha da biara so yɛn ho tɔ yɛn yɛnya ntɔkwa saa no a yɛnyim sɛ Ghana adwo ama yɛn yɛde yɛn ase sɛ Ghana adwo ama yɛn yɛtim saa nti mo yɛmfa no saa deɛ bɛdie deɛ wobɔ homɔden a wobɛnya bi adi nti Ghana ɛyɛ woka sɛ yɛmfa ne saa te sɛ obi ka sɛ yɛmfa biribi saa na yɛ saa de no ɛnyɛ deɛ wopɛ no w'ani ɛnsɔe yɛmfa ne saa deɛ na ɛne sɛi sɛ wontumi nya biribi atɔtɔtɔɔ saa ɛyɛ dane a kyewakyɛw bɛba mu kakra nanso aba bi na ka nasɛm sɛ yɛmfa Baltimore yɛm kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ ama no yɛso nkɔla na ɔma so ɔmunya ahotɔ kakra nti ɛyɛ kakra na mekaeɛ no mekyerɛ sɛ baabi wɔ hɔ a wo ho bɛkyere wo nanso ɛyɛ nti nneɛma nsɛe saa right ma obiara nkasɛ Ghana asɛe saa right taxi driver bi mate bi sɛ ɔno nso bɛkasa bi ɔno di mate ma yɛntie no mofa sticker no ɛma no ɛno ano no pa na bɔ akyire Ezra Sherman yɛfrɛ sɛ me Tiladai Ghana te sɛ oh Ghana deɛ mo a mo ni tua ɔman na ayɛ tim no deɛ meka kyerɛ obiara ne sɛ mesrɛ mo a ɛnyɛ MPP NDC asɛm o adeɛ no wa wohwɛ deɛ bɛboa wo a deɛ bɛboa wo future no no akɔ ama no ɛno no sɛ kyenkyena MPP NDC no yɛde odwa bɛsi ɔkora bɛto ama no mesrɛ mo a ɛnyɛ saa adeɛ a wa wohwɛ bɛboa no next 4 years wa wohwɛ a generation eba bɛboa ama nneɛma akɔ anim no no ato ama no ɛno dada mfa 2 city 1 city ɛmbɛtɔ wɔ adwene next 4 years na afei de wotoɔ no ho kyerɛ wo guy